Ekwe free krobeso. Ifri duma na afo. Jo, mami asembe ne do na manope. Mpacho aseme de ye nam de ye ba ha ne se. Ye na na afru. Na me ma me hweso. Na ye pese yi to yi. Na ma ye de ne ba. Ti ye ba ha soso no. Mwasiesi asem na mai. Ama se ye mfa hweso ni mra. Nti hweso ni no na Mode namba. Jo. Ade modro ma hweso ni ntena se na kakra wo ho ye ne nkana asomdwembe. Atiefo abusua di won wasem beto ye ni tie atwam eye omo na nafu asabi ebru. Ye nwia wo kasa ye ne maame atoa nananom ne anwanom aka omo maame nom atoa nananom na aka omo maame ba kopa omo sire nyame so obema ne nkwatenten na one wo mu atena bokoboko na omu susu ye nyina ne se bia maame a wakai odidi eja wo mu to omu de ba ye kan ne fitiem ema sebi bro entiase ye adwuma sebi oye dan a omu maame no ahanso de se ne munim no yete hasiesie sa asomdwe ene kroye ne nkabom ebeba enti asem no sebi ya ndosuko pi ene se mpanyine so fefefro ni ase na wu nsama sebi bro ye dan a ye maame no eni bonso a ekotrem enti bebia ekokoduru ya ne se entiase aye adwuma na mo hwesoni no na abna mehia no so obeba ne ya sekere aka kere ne se sebi bro bebia se akoduru no maame mfie no ekonkan ahoden ne ntise kane no enti se emma no ene nananom eba na omo de omani edi ekire enti asem no nani so na mabie ede amamo no bebe na memo atena si o Mira na hote say Yakopon adawro jo wadaro my from say mpacho ye frame Hayford Anokumi Hayford free grobeso mpacho mi fi akwam asu jaman jo Mira wadaro ma ha boko na mediamania boka krasa ni mdi kan ye no abusuan di won wasem betu benima mi jidi so ne hwesoni a ye ma mi de unim ni sane se woni ne di nkita ho brano entisa mpacho you jo nyame enchade ene ye hu se maame ni mfie konkan nti sese emma eno pese se bibru omoba ebegina se de ebe ya na ebekobia omode omani ebehumu bi na maame nso age na home na ja kakra bi ba ye de ni ese fatam so ama maame wada roma eno enti ne na meto me safre wo ha yo mini asem kan yo wada roma kokoo no ma ye hu kokoo na ni so kakra kokoo na ye kokoo ayeso me pacho kuku no ya de me ko mu no na ye mfufu adane mfufu kasa go afidie nim me se ko kire me kuku no na adane kuku a adane mfufu enti omo de ma me se ma no enti ye tena se ye nhihye kire se kuku a wo mfufu mu de ye nte no enkali no nchemu miensa e wo mu je chemu nchemu mi na se nya busa e ya bunu me da se enti ye tena se ye nhihye se me ye ni mfie mienu nti afi ba ko atwam ebe endi 2026 afi mu awie ye na mfie mienu na ono omo hyehyɛ ye na si nhihye na eda ho no kokoo no nya bag se ko so mo no bag na onya bafe kanene de ye de ma me no afi we ya me ye adwuma menya bag no menya bag du yemfa ne sa me pacho afi edi kan no last year pam unya sen me pacho no na me si menya bag du to ko asase ni so nyina bag du na wanya me pacho nchichemu na ye sai me pacho ye chemu mienu sabre na koko bag ye sai na ye 32 pacho 3,200 pacho 3,200 muche mu unya sai pacho me no de ma me nya me de no mai minim se bibi besinti de ma yusu ma bibiansi o ha de ye hwe ama asumdwe me pacho mini calculator wa ha ma bo ato ji se 32 no na say 32,000 so say na 32 3,200 na say times 10 is 32,000 ti 32,000 na o mama me say obenya 15 15,000
15,000. 16,000. 16,000. Mama, me mo atena se bro. Owo me. That is say. Pachoye. Mama, what are Roma? Obey so ma 16,000 quantity sikan 160 million. 160 million. Me pachon ane. 160 million pacho. Mete me keske free. There be keska ne fatu nchen. 160 no de ma. Aye. 160 no de ma. Ebeka was Emma munya 160 million. Pacho 140. And I'm on second. Ya ma amenu nti no. Muntu ne sere ni abasebia. Hinti ya jitum ya Michelle. Yo, ti papa say emai na ebehwe so. Maame, onse mfie ne konkan, ene wontimi nkowura mu biem. Ti say emai na ye okoko wura, ene wo maame. So ho, omu gine mama omu maame. Pacho wati ase. Ti ni ebeko bia no, ma awia embom. Na sebi obi yema nkoye ne ya. So de me chew no. Wala ma omu de ma mfie mienu krata be na mo yeto so. Me pacho ya nye krata jese abidwafo ne tena eye kuafo hene ena motena se be na de wo be krata me ni hawo ti wo krata no wo tena fi abu no na enu achi no akoye abusa pacha wo ti ase na wonim se kokoo no abusa no wo wote wankodua kokoo no ehwa na mpesa wo ti ase ti abusa no nya se achi na bi ebe chema ma wafa ba ko pacha me ti ase papa wo ti ase but yen sanksi so because eta betwa ye di mosi abusa enti ene ye nchemu miensa na memfa kokoo ne ba ko wonu omu ni kokoo chew debi asase no nyame dia very good what you say sa bepe enti mi si so ama wate asase ni wo ena e ba se kokoo no so won tibie mu so eno so wo be ka ne sei dia na ahwe so mbe ya mam pacha se me kuma me se me tibie ma o mu ni hwe ye mame bi se me ana mapo etiefo ye nsempa ade mu odro brem de na me pese mete no mate na echine bi no ankoye se me na me beye kan fufun mu na me na mabeye ni yie nti kokoo ni yemfa sekan entum ebetwa ye ni mabre bia nti de wakan so ya record ato ho echina semunti nipa de twede ampokwa mi oye nipa wie cross manu me hu se me ye nipa na se nipa nye obi so na kan nipa ya aboa bone obuo nipa na wa je receipt ti wa wato no mutuo wi aka se mi na menye me abna na me ka de a ene etiefo ye nsempa ade bu odro bremo abna asem no etwa yie na bejiri se course wor ma hu se maami no mu nyina ebo wo mutiri nko obi be ka se na we de wage atomade na wo sen abusa sade wo ka no ye hunu bia ye wo ebi wo ho a hoho bi wo ho a wo ko ba bia wase me paasa dia do didi so na wo bi di asase aman wo de do na bom kokoo mame na aduane a wo be fa bia no eye wa wo dia wo do na afei kokoo ne ba wi a be di e na ni braba na waya kokoo no afi ayeyem ye nche na akofa asem aba enti eye se be men akye atum se wonye asase na emom busua no do no nti ena osu se kokoo no yesi ye kan park kokoo afuo no wo ho na se kwan bi didamu a park wo mu a na no ofa ne board ye egba atodwe na 104.7 abomu no abusua ne de wodomu se saa bere na ete saa ne de mfie mienu fasiesie na yenye no abunu wage atom afi ena ni nyina ekwa awieye afi no ekwa awieye de a afuo no ewo afuo wura enti wo nhwa so de eye baako ena afuo wura enso ede ne no kora afuo wura de no baako eye afuo ni de awo frise eho eduro eho kano de siesie no ewo ho nti ayete se poko sika na ayete se ke a wo ka se wudi ni nyina na wo se wafu se wo ye drivers wudi wo ka sika nyina na wo se yi no enti yeda sede asumdwe asi aba no maame nso yeda nasi yepadinfo se se panini sabin preduas and to san ekomabu no diem enti ne mai wo ho no odomu ate ase se wo ho no wo de ma wo mu no yeda nasi na emom inu amanom
ɛna yɛbɛsere wɔ mu ɛde afutuo kakra ɛde ama wɔ mu wɔ mu nhwɛ sɛdeɛ aberewa ɛde wɔdɔ aka abɔ mu sɛ deɛ sɛbe mpere aduasamayɛ mmerɛ nti mu mɛgyina mu ɛnhwɛ ma me no wɔ mu nhwɛ sɛ nokoredie ɛbɛgu akwan mu na maame ɛnsu ɛnwene yam abena sɛdeɛ yɛhwehwɛ no a asomdwie a na yɛhwehwɛ asomdwie no nso aba meda ase adeɛ emu oduro ɔwɔ me nso me de aseda ɛbɛma sɛbi buru wo panyina ya na mpanifo ta kaka sɛbi buru sɛbi anya deɛ sɛ panyina bi agyimi nanso ya asante kasa enye gyimi a wagyimi sɛbi adwene ne na emre nanso wogyimi wo ho ma asomdwie ne nkabom ɛba sɛbi buru ti won so meda wase sɛ won so wagye atum na de wo man nyina hyɛ wo yam unnuanom ado mobile sɛbi enya ado mo mpo mo dikan wona wo hwɛ akyire na won so de nkabom ne ntiaseɛ aba ama wo man obi a te ne ho ase nyame hyraw na o ma wo kwatenten ni ahoɔden wo ma ebre bia no bibini a wobetimi edi o ma no echi nyame hyraw ne wadwempa menua won so me de aseda ma wo sa won so watimi ne wonnuanom aka bom na sɛbi ebru mo ansi mo ntoma gufin ɛwɔ abɔnten na mahwɛ ama asomdua ba madaroma mu koso mu nso no enamdua so na ahoma ehu soro maame wayɛ bi nipa bɛyɛ bi ne nso wanye ne nyinaa ti kakra maame ayɛ ne pempen so abeduri no mo ma yɛmfa wɔdɔ ene maame entena ne ɛsɛ fata no monye ɛma no sɛ deɛ bɛyɛ a wɔmfa awerɛhoɔ ne yaw ɛnkɔ ne kra akyi na mmom mudidi a mo maame bi sɛ bi ebro me nka mo yaw mo maame ni hɔ tie ka sɛ bibia si mo nkɔfa mo maame mbra wɔno kro ya na mo bɛkɔ akɔfa no de na ba tie aba sɛ di a yɛde asede ma twedi ampɔ kwame ne nananom nsamafoɔ ne asrɛ nyame bambɔ ɛne nkabom de ama abusua baabi a wobi di ya obi a yɛsrɛ sɛ mo bɛyi afiri mo mu na matena wɔdɔ kroyɛ ne nkabom na kyena bi yɛhyia a yɛnyina yɛtimi asere akyerɛ yɛn ho bibi wɔ hɔ ama me wobɛpɛ sɛ wobɛka ɛkwan da hɔ mpawkyɛw deɛ meka ne sɛ meda mmase sɛ mama biribiaa ayɛ kama sane sɛ deɛ ne yɛpɛ no ɛne yɛde baeɛ a mayɛ ama yɛn nti yɛda mase paa yɛnso yɛda mase ɔwɔ me wode biribi bɛtwa toɔ bibie no mso meda mase paa sɛ agya yɛde me baeɛ na mo so moantea me na moayɛ me kama maame na sɛ yɛsrɛ nyame sɛ wo fie yɛbɛdu hyehyɛ me menim deɛ yɛde me kɔ nti abɛyɛ bɔkɔɔ me so meda mo ase paa yɛda wase yɛn nyinaa yɛnana ne santehene nti mesrɛ mu saa deɛ wɔ yɛtaa yɛ nkurɔfoɔ paa sɛ wonya bɔ manhyia ahemfie na yɛmfa nhyɛ yɛ mesrɛ mo fa nhyɛ mu tirim sɛ yɛn nyinaa yɛnana fie kantete na nka wokɔ da na ho anim so kɔnya aduane pɛ de aduane akorɔkorɔ enti wo ba ha in fact ka tiritoro kɔn ho ne fa bra na wa wo na na fie na wo ba etiefo yɛda mase we de mema meet mienu miensa bi pɛ na etiefo abam afutuo ani biribi wɔ hɔ a mo bɛpɛ sɛ mo bɛka akyerɛ busua yi a na maka na yakɔ yanim